Odofo me makwaba edeba Adom TV dwumede ato ne din Nkuranhyensem emreso me am de dwumede ho chia me edi am yeso Apostle Dr. Nita Kotego enso from Nita Kotego a wonfom ye onyame nka ho na onka ye nyina ho na ye ne dwumede kosimra ye bewie na no me no hye dwumede bi asese abrabo a ye bue no ya na afro ne sane wo mu ya na enfomso ene nkuguo wo mu ya na ne epe ne yenya empo nioma bebrebe di yenya empo woni a ye no ekoba no bepe ahwase na eya na eba na se ye tehwe edi nkuguo ana enfomso bi ba yakwamu ana empo yensasi fomo a ya na ye hwe wo bi ana ye hwe ba bia ye gina no ya bono sobo. For many of us, whenever things don't go right, our first reaction is to blame others or to blame our circumstances. The last person you will look at may be you. But the truth is that ababa wubueno ankoya ejina oso. Baba yebu ekoya ejina oso. Baba yebu senkuguo ni ahwiase ne ngwase ebeba eyewa. Se wuji tumu sei dia na kyerɛ sɛ wonim sɛ ɛsɛ wo yɛ de ɛsɛ fata na nkuguo ni ahwase ma na nneɛma bi wɔ hɔ a yɛtaa yɛyɔ na ɛma edi yenya na esi yɛ nkɔsoɔ kwan ebi na ɛnɛ da mi no ba bɛkan baako ɛyɛ overspending money and abusing our times for unnecessary things bebree ɛne ɛwɔ wiase a sika a yɛkura no sua nanso ya na yesuro se de hye bibi mu a ha na akoye empo eka enti ene medi metonioma uko obi wardrobe mu antare bebre da bia so hye ba ko ne mienu pe na otwe mu a uko bi shoe rag mu a empabo bebre so ya na ohye ba ko pe afimu ya totonioma se bia so ni mfaso uko ne dem a wesia system wesia minima brand bia ne dem nko TV miensa ne enan aden na wani edu no watoto we nyina ase medi hia me na baba wo bi nso a wono okura iPhone 12 okura 10 okura one phone ese phone na koba nyina so ye phone archives a ono pe nanim enso nipa we wo se medi hia ye sesi katonioma sebe esu manfa so man dache na ye mfa sika nhye adwumam sansa wo fo sika na ekura wo no esua me de koye meboka mate ahwe ade koto ade kro no ehwu hia no ade na wo ye. When your closet gets full with clothes you don't need at all. Ebiana o wardrobe, na mo fa na wardrobe no. Ayema shirt bear 20, ties bear 10. Ka wo yi bi kochu obi akode na sin hira be ma na ne ehia wo a esefata wo no na wa hye. Abrante bi ka chem se he mi sis wo na mata de ba kopɛ. Ene manyini dum pempenso betima to ma me ntodo do ne ehu za matobi. Ampa wo to do na ye de. Wo dan kakra adesa wo da baby ketua bi ka ye na wo si dan kakra bi na esi bi ma woni e dan montene se wonya baby 14 a kenso ni mfaso eno anse wa two gate mu wo dan kakra wo se mehyem de na de baaye enipa ahonyade eyefe esi wodo enipa ahonyade esu ani esi ni papayo enipa ahonyade ene yepe esi se betu ehun asiwa ye bibia ma obi eno ene ye ne ene ye bre abusua a wo hwe me dede ahonyade de ye na ye nia won sa besoso na enye mane mmroso mento mane mmroso asa uko odwom koto ne oma a wo ba aduane no wa aduane awie wa hu se aduane do so ma abusua mudi a se ka wo kari na wo ma enye bi na okunya bi na wasa ne bebre ama obi afi di wie no akase sebe sa abawa bi wo fi on na be di ase te sa e be hwe agu anka dia wo hwe agu no yen hunu se obu ha fra no pa be sa nwuma woni di na nso ka wo pede ma no a ke be ehira ama yen ya na ye se yesika e na be bo ha mfa so mra yen e fe no compulsive buying asa enhye minimo wura bi so a sa radio nketo ya ba e bluetooth yi o be se edu oshia tenti awoto oshia tete awoto oshia demu odu oto na ya na wode koye de ne fe
akoye se akwanya bi na aba ma wo na tototo ayese be enhye de ma wo ototo ne ma na bebrebe a da ne bosom ema wo ebium wo mra a wo de adwuma bebree na se wo mre emre so wo ho ma obia osikani ni ohiani ni o millionaire ene de osra de edie no wo nyina enya donhwere eduonu nan ni nyina so ene ne awode wo mre ye de awode wo mre be ye no ene wonne ni wo kina. What you use your time for will determine what you become. Some of us just abuse time. TV, not here 24 hours. Social media, not here 6 hours. Yes, there be other no oye bibia emfa so emre no. No so see we hia ni obre. We hia ni obre enyina so ene wankasa. Eneje ene nkoso enyina so ne wankasa. Nti dia wodo mre be ye no ebe kire dia abenya. Ene dia wodo sika be hyemu no be kire mfa so abenya. Mejlise anapa mi no atu kwan kakra. Mo mami ni kan na empanimfo a wo boaye madwumade eba mo nchen wo Adom TV ase. Me kanama kan sen Randolph, Sandra, Priscilla na empo eja webe kampadu. Na woni ekura mfidie mu camera, sound na empo MCR4 na lighting for onyame nhira mu nyara. Titiri wo a onyamre hwe mo de. Woni wo nyame ntra. Enya fidie ni mfiri ha na badwam adumadie no ekoso anese.